Mnu aba asem nyina atofa ne se je bi na di ka kan aye no. Me hono makwa ba bi ni ho ye me nan nifa. Ba me na me ka masem se wudi dem adwen ne de ye adwuma. Sure. O so de wadwen ye adwuma. Ti me so me ye se me ye fum dwuma. Se ya me so metim de ahwe me ho na busua. Ba ye fum dwuma fan se about 15 years ni me shi asa we bi da. Ba duan kuruma yi moko ni nya adoa ni ntusi. Na flebla bi wuli. Omo so ba Galamsey o me site ne soro. Amensu ayi obi etu ama me amede ye adwuma no. Kese omo so no Galamsey na be se nsu be busumi mienu ni me ka o mu mfi mi. Meso metumani a bitie mo pa nti ha na menim sam de ba e betimi aboa me. Ene se na otwe se na me de ba ya madaro ma musu mu ma me no. Na de o ho no. Na de o mu se na otwe me de ba ya na banada no. Mutu nipa ma ne ba kwan fimfi. Ame ye kokohwe. Se de nsuo no ne ma ni nyina asitie. Ayese enu ntine ma me ba. Okay, enti Minister BJ, Chief Executive Producer Wadaroma yetu yamani boni Lamina oba sono emani DH3 na okoye ne enko na video wode ba ye no yenko hwe sede na enema site fi se be me ba ye na wose ne nkunuma ene ne nema omu asai no afeni nso so omu asai no omukoye ne nso ato nkunuma no asa fefe efifi ba nema no ne nyina asai anase sen ene site enche mo be hu se video na power no etwegu e wo SOMPA TV ne so betimi adom yen e wo SOMPA 93.1 eno eye Facebook ene daso no me pa cho hase no na wafo no ye no no me pa cho an esa afa na waye ne fofora na ayi nkuruma de afa ma medua en ka 2 weeks ne Saturday no aha ne nkuruma ne site. Oh, okay. Na chire ho no so ase nwura wo ho no. Me pa cho ba bia wura no wo no nyina ye mokofuo emoko na meka se ensu ne se ya menya bia mo ho nyina kubi masa adua kubi wo mu nyina. Okay. Okay. Enti pipe na wale wo irrigation wa bia gates wo ho. Pa cho pipe no maliama ayi no. Ti we ya na de eguso. Mtimi so na je se me de petene ya ma ne so. Ensu no so ena ewo akire wa ho. Me ba cho ensu no wo ba bia pipe no animu si. Mpia kwa animu na yenhwe ensu no kakra. Na ensu ni nie. Ensu ni nie. Ena o mo asai ni sei no. Ensu ni nie. Na ni ye kroje. Ani ye kroje maami. Sepetra no so wan se ani nye kroje de gusu a enye ye na asai. We dey small lake you. Na wa de tuma wo. Me pa cho ye felo bolo mi na me gina obolo. Obolo no ye Galamsey wo honom. No no ba first one no no se mi nsuo no. No two we say ma wo. Na se ye wa sika na odi 2 ye. Me pa cho obolo no sika na odi 2. Aha. Before say na we nya na wo ye bi dada na nsuo ho dada. Say so no wa sika na odi 2 ye. Me pa cho na enu ye nsu tene. Okay. Ani nyina ye yusu nti say ye no no se na mbo ntu ntimi hwe ma ne nsai. Oh. Also tu from na me de ye aduma no tu de ma. Obolo ba bi owo bia no ye dana se Nyankopon koso anhira no. Wadwene nipa ho. Nyame anhira no. Enti so ide asai na mo nkruma no mokwa na de be na asie. Me pa cho nkruma na de nsuo no toy e bia fifi. Me to 12 ka metumi akase mu be 3-4 cars de etimi afifi. Eti ye kan ye no ye sa de tie de a obema me 1002 akoto nkuruma ni bi na de aka no me de aye de afa ba de adua to odi scan ma me ye se de bi asem ne wo ha emla me di ha ensu ni nyame adom na gene wo mo ye na gena metimi aye madwuma na mato aso aye de aye san ko siye esa asase ne so benya ba bi foforo atunso ni bi ba cho di wo mu ne se asase ana ba ne den na o hwa we no betimi ani bibia ama ni asase ensu ne ka ma ni si se nka wo mu mie ema di wo mu ne enko na nko mo ntifi ni mfiri si etu ye na ensu onto firi fom na eba. Okay. It is omu bia mafi ne kona wo muti afro na ekogumu no a ensuo ne beye dey ebeba ene ese ekwa ensuo to kakrakra ebi betimi aba manya kakrakra de aye dey o ese ensuo no toto ade aye ehia pa ne se wo be shefe tu benya bidi ahye okay ana wo be gu ne ma no so benya be se nyame ya adom akina se mbeba free school maba aba ba shiwira na ye wo enkunuma no so amadua foforo ba de nya ensuo kura mfirefo mu pacho so dua mu mame hello pacho me ma wa ho Brownlee. Yena madam. Me pa cho wona mo te sen. Enko pardon me ho yo. E da nyame ase. Wada ho ma ye frem wo hene ire ye bo asia ma. Me no twetwe nkomo de free SOMPA TV de SOMPA FM so. Ye wa ha senum na wotwe etwe mu no na be ma kwasi hime ba ye se wo ye patra kakra na mo ye kolikoli bi wo empotam ho ama makwa akose no so ye tubofo ma ne ba ye. Na sese na nsuo na mse nkruma ne de bi fife wasa ama no sika
say on San Franco Toby na one Santi Temu. And so no some no other Roma, ye be ne den na when ye be a dia ne patrano. Ah, yo, mama, me that's the patron so ne de e da no ye ne smartphone na mo sma no na oba ye no. Ye ne nyina ne man ni nyina ko ho. E na me ka kire ne se on kire se ne ye si ye ma na ono na kuma beto ne yem. Enti o kire ma me ma boys no nyina ba begina ho na me kire mo se omonya ne sa ma no pepepe. Ba data no sa da na so mitu kwan. Enti mi ne ho se si enti na me adu mo kina. Ena me ko enti me ko a na ma ko akɔhwɛ se ne ba bi o ma ye aduru. Okay. Tina frenya sa na nati. Enti na chese Nyankopon ya adu ma fitch ne ko no. Obakwa akɔhwɛ ba bi a o ma ye aduru. Enti na so ma hya ase ane sa. Pepa chani o ma hya ase yama. Bema kwasi enu a ukọ ho. Oba pa me ko na nsa na me ko enura kwa mi fi ko moto be fa na e kwete to 7. Me ko me kwa me mantem. Nti ukọ na bi emunya nye. Omunye. Me da se. Bra Williams am so 2 kwan nti boys na nti me ankwa ankoye. Uno mu kasaye. Pepa cho me no mu kasaye. Na papa no kura e wo ho. E ma me no mu kasaye kama. Ama mo so gitu mu se ombe kwa koye ne kama se ne ye kire na pepepe. Asa utu kwa de untimi no mu nkasa se o ma hyase ana se o mu nya nhyase. Pepa cho ne de wada no ma ntini no mu nkasa. Acho ne me help se de wasi ahye ye bone amaya no ho ba se wo kira ba ye ne so mu nhyase o se no ko ofro na quarter to 7 se o mu amanti. O che nyambo wada ro ma no akohwe na o ma ye ne sa na asumdua ba wai. Pepa cho mati mama. Ya da se pa nti de besi bia no betwetwe enkomo abusia papa wuli na yakọ akotie no na answer na no mama counselor me pa cho enra lamina mokọ ho 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 abam pampa cho je mama me na enkruma no de asẹ na hu sika na wili di ma no eni aha pa cho mo fanto so ne hu se de ahye ne nsem wai makansa ni sika dozo se bia doja akwhye no back aha pacho sika no na ekita Mr. Ohime no mayenhwe asem no se na wo kansa na bedwafo abemu se de wasi aka no se na wo si no ana wo je no obapa yo mu ne se bia wuli ne die me kasa ne ho wo asema na meboa na akoye se obekan wi adana wo kana migina hobi wo hye wo mu sa de chi wukuada wo mu nye onu kwa bla no humia nyam tumu se otimi yestai bi because beto se me ye adwuma krofo bitimi agina wa hwem sansan no watwam na ne nkrofo no mo ye adwuma ne asase enye asase ru asem ne de ba hasenum nyame ya adomo a maye fancy asenum asase ru ade o mem wili na ade ne ba hasenum to no so age epene enti nipa nim ti se kootwe amansa anti mpacho waje epene waje ofeso mayenfa ne die ene obu esefata nso emfama no nti obeye nyame ya adom adase ne de be koso bia no se de ne pempen so akwakodu bia no ye be ma no adabadwasere de na nkofo nyina nso ne etiefo ne ahwefo nso etime obi mama kansela we de atweti ampacho ye nkwa medofo